Matete nsɛm bebree nso a kyerɛ sɛ mo da busua ɛnyɛ nsɛm nyinaa na awose yɛde ba mframam na yɛka ho asɛm yɛnyɛ nsɛm no bi mfamfiri social media mɛsɛ nananom ayɛmfo abusua yɛwɔ boahianantu abusua sɛ bɛsrɛ mo ada ɛni diem ewu de kɛ nsɛm fata kwa sɛ kɛbɛ gyina pokra de ano ato nsɛm sɛ but yɛsrɛ mo ɛni diem asante mampɔn kanko ne punto ne yie yɔnti yɛnka nsɛm no bi wɔ dan mu. Why? Ebesre. Menka so bi wa asɛm a mo nka. Ba yɛhunu brɛ ne biaye a yɛka saa nsɛm ne bi. Asante mamponye kroketwa. Asante man kro baako a etimu yie pa. Enti ho asɛm ba na se yɛntimi anhwɛ ankora nsom anka ma asomdwe ama afoforo badwin bebre na afa asante man ho. Tibesre. Obi a wo haw, obi a wo ne menasepɔ ba yɛhunu biaye ne brɛ yɛ bɛka no for the sake of Mampɔn.